Asɛm deɛ ɛteɛ ne sɛ yɛdeɛ ɛwɔ ha ɛna wɔn mo baeɛ. Ahemfo no menim wɔn mu din. Deɛ menim no kantankrankyi wɔne Akyeame bɛyɛ mmiɛnsa. Ɛna Wontumi ɛna saa Kokosohene ɛne mpanyimfoɔ bebree mmaa so ka ho. Ɛna wɔn mo baeɛ. Nti wɔn baeɛ bɛbɔ yɛ amanneɛ sɛ ɛsɛ Wontumi abɔdua. Nti yɛbisa Wontumi ano asɛm. So aden ɛyɛ na ɔbɔdua. Ɔhyɛ aseɛ toa ne nsɛm firi sɛ wɔn mo yɛ meeting nyinaa ɛbɔ ne nkuro. Na nyɛ no nyinaa na yɛde yɛtie duabɔ no mu asɛm. Nti wɔkasa siiɛ no ɛna me ne bosomfoɔ panyin ɛna mbisa ne sɛ ɛdeɛ bɛɛ so paa na ogyinaeɛ a ɔde bɔ dua yi. No ɔkyerɛ mu sɛ yɛse waka kingdom deɛ na ɔno deɛ kingdom no deɛ wagye atum. Ba sɛ yɛse ɔkasa tia ahemfo no sɛ ɔno deɛ ɔne ɔhene koraa ehyia. Na sɛ ɔhene asɛm ɔbɛka no wɔnte ase a ɔbɛkyerɛ n'adwene. Saa asɛm no deɛ opunkotodwe pa nananom kyɛw sɛ nyɛ ade a ɔbɔ wɔ hene biara di a yɛde to no soɔ. Ɛno na ɔhwɛ a na saa asɛm no ɛɛden yɛhu mpanyimfoɔ nananom anim. Ɛno nti na wɔbɔ dua. Ɔbɔ dua sɛ kingdom no deɛ wɔgye to sɛ waka. Na sɛ wɔne ahemfo kyia ɔno deɛ wɔbɛka n'adwen ne sɛ wanka. Na nipa a sɛ ɔno Wontumi wɔka saa a Antoa Chief enya no. Na wanka saa na nipa a ɔde no kɔ ahemfie hɔ sɛ waka saa no enya no na mfa ne yere ne ne mma ɛda ase. On deɛ ne dua a ɔbɔɔyɛ no ne ɛda ne ma Kokosohene asɛwan no ɔno so deɛ yɛka ansa agya wate asɛm a anaa dua a Wontumi bɔɔyɛ no sɛn na wonim. Ɔso wɔn deɛ na ɔno ɔkaeɛ. Nti wɔn mo ɛyɛmfo no wei kan n'adwen Kokosohene kasa ka kanokora wei kanokora nti ma ɔhene baako a ɛfrɛ no ayi no ɔsɛ Nsemahene no ɔfrɛ Kokosohene de ne kogyina afikira ɛbae. Nti ɔno ba deɛ na ɔso waka bibia wie. Afei wɔn beduru ha Kokosohene yɛ de to n'anim sɛ sɛn na akosie ɔso wɔn de ogyina sɛ wɔn ka hwee. Na ɛna me ka sɛ nananom asɛm yi asɛ mo yɛ ne sei na me deɛ menim ne sɛ nana ayi baafo kantankrankyi meyi wadanse o. Ebeduru hɔ no yɛbɛka sɛ yɛ abosomfoɔ yɛanyɛ adwuma yie. Ɛnyɛ adwuma na ne yɛanyɛ ne yie ne bi a nokorɛ ɛna ɛdi. Enti sɛ wɔn sɛ obiara anim ho hwɛdi a yɛde yɛni biribiara ka fa ho. Di baafoɔ no a kantankrankyi na ka sɛ sɛdeɛ asɛm no si tie no ɔbɛsan de asɛm no akɔ. Emom wɔn bɛyɛ dɛn wɔn bɛsan aba. Ɔka saa na yɛda n'aseɛ na yɛn nyinaa sɔreɛ. Na nyɛ yɛ abosomfoɔ na yɛka sɛ yɛmpene mmea nnane dua no sɛdeɛ nti. Ɛna nyɛ Wontumi so na ɛka sɛ ɔnnane dua no. Ɛna nyɛ Kokosohene so na ɛka sɛ ɔmmea nnane. Nti nana
kantankranchi na anti ase no anya adwuma no ono aka na dwe se o de asem no beko na akire on besen aba na ye de sorry e ndi mu bisa sa na ye ko ye tete ho nsem bi ye se ye twa nkokodu nsuom efi aya so ne ye ka asem no ne ye ka no obi anko nsuo ede ne ye ko twa nkokodu ye ne se ti do mo keka ne nyina ye nkontombu me ani bo da na sia ba boso fo panyin na one me obi ankasa me ne ma bosomfo mienu ene chia me kan ho nipa nine na wo mo so edom ene edom kuro yi nyina ba obi ani wa wo ka se ye nane na no a na ka se obesa de asem na ko nkinyiwa bem na wo mo kron de bebi a wo besa ba na mmemu asa de mbeka bia no mo de ko ye de me yenim no yo nana we de kafro meba mu kakra na mpese mbusa se asembe poti ani siye ma omosi asem na omo pino omochi Kokosohene yenim se ono na asem na ba ye so ono ka asem no se wontumi akoka asem kase e de ato wonom asem ne kwa mfie ba ha no Kokosohene gitum se wontumi kan ana wontumi nso je ho afirim se manka na dabi wontumi de ne de ne yensidie o se so ono o ka asem no a o ka ahemfo no de na Antoa Chief no nye ono na o ka ye ne nipa o de kwa ahemfie ho no ono Antoa Chief onya one na yire ne ba na no ne ye bisa o de say Kokosohene no say ono o de kwa ahemfie ho ono so nye ono a so ono o de kwa o de asa na ka wa ka no kore ono so nye ono a enti no na ye ohene we ka ani achiame no nyina ne ya abosomfo de ka se monhwe ne ye o ebedru baabi na san ya de ye bedane na ya dane akire bibi besi bibi ebesi ni se no kuran dadi ehunu ni Paul kan ye nyama so de enye dani a owaza no kureba na sa no kure na ebesi no de mbeka se bia abosomfo ya anya adwuma yie ntinana ye de dane sempa nyina ma kantankranchi de obeka bia so si enkwa ye ko ye nsan so aye sai no on ehemfo no nyina keka wo mo adwena nti ono ne fentemvrem a wo ka ne preku o de asem no besa akọ na imu wo mbesa de aba sa neti tinana sa se ba ne se omugya to ho no ma na yeso ke ye hu ne a wo kan ye chema ntumi so won kan ye na obi na kotwa ntro de to no so a wono ba odua de san no ho ye hu nipa wo kan ya se de Kokosohene ka se nyo no so ne kokan ye no asemi dawa na so ma mpa chiri ensia no bibi betime si da chiana se na me kan se ye de wo mba ne kura se ye nkoda ne ye be kwa akoda ne ye nim se no kura so ebepie nti e be da ho akosi breben eno de me menye enzuo no abozum na ne enzuo na ye na dwuma minti me nkire se wo china na ade che nti na mi yi dance ye se nana kantankranchi oye me e dance ye o e beduru baabi mbeka se ya abosompo ya anye adwuma yi na mi yi ne mu dance na we be ka se ebia e ko ba ebe ba ne sei no ana obi betuma fa chiri na ne ono akwa akopa ne baabi ahye no akwa akodane e betuma yeye emfa ye ho
Antoa so nyama de wo modua na amfa nkotena ba bi se madane. Wo kodane di mfie aduasa edo beba. Maybe say da be no mso mbesa ba biu. Omo anhye da. Kantankranji se osre wo de asem no ukọ na akire wo mbesa aba. Yenti bibia o anka wo chena na ade che. Na obi frɛ Antoa nyama de bodua mu wɔ kwan bi a mode sɛ nipa no fa so sɛ bi odi bim ana odi fo ana ɛkwan wɔ hɔ so obi ɛka asɛm to obi so ana obi nte ne ho ase otimi frɛ Antoa nyama de di ne ho ase ana wɔde pai ne ho ma ne yi ɛkwan da hɔ saa ɛne ɛsɛ oni akoro wɔ ne krom na wo bodu sɛ wo bɔ no we wo bɔ na de ba de amamre wo ne akyere wo ne aye so obi frɛ Antoa bodua ne de mu gitum sɛ oba nsuo mu ase na asɛm bi wo be pɛ wo be bɔ hu dua de a ye makwan amana bɔ obi timi hyɛ daba sɛ me pɛ sɛ bi ha me obi ha me ana de bi hu ntimi be bodua ya baby ba be bodua nye dua bɔ ɛsɛ nye dua bɔ nko ana ye ne wa nye dua bɔ nko ana ye de ti nsuo mu ha obi pa kwantrio odi ba obi pe kunu obi pa eyire nsamu du opi ye de ba na nye dua bɔ nko ana ye bɔ no ha